Fakwa yɛno aduane ɛwɔ fie no ɛyɛ mmɔkaase anaasɛ gyade. Na dia yɛno aso ɛwɔ gyare no anaasɛ gyade no ne din ɛde bokyewa. Na edin ɛna menua Nana Yaw Esel ebisa sɛ ɛdeɛ bɛn na menim anaasɛ kwan bɛn so ɛna yɛfa a yɛnya edin no. Na yɛkyekyɛ edin no mu a ɛyɛ nneɛma ahodoɔ mmiɛnsa ɛna yɛaka bom nti yɛwɔ bo, kye ɛna waa. Na madi kan kyerɛw sɛ wɔ akanman mu no wohu adeɛ bi a waa etwa to a anaasɛ waa ɛwɔ din no mu a na ɛsɛ adeɛ a esua anaasɛ adeɛ a ɛyɛ ketewa. Nti yɛwɔ nsawa, yɛwɔ ababaawa, yɛwɔ abaawa. Abaawa ɛyɛ ɔsomfoɔ. Nti yɛwɔ nneɛma a wa ɛsosotoɔ anaasɛ waa etwa toɔ pii. Na kae sɛ boɔ yɛwɔ bosom ɛna emu ɛna enya bo. Nti ɛboɔ a ɛkye na esua. Nti yɛgye di sɛ ɛboɔ no ekura adeɛ no a yɛde asi so no emu ɛmma ade no nhwie ngu. Nti boɔ a ɛkye na esua ɛna ɛma yɛnya ne din sɛ bokyewa. Na mpanimfoɔ sɛ ɛnyɛ ɛboɔ a ɛho dwo ɛne bokyewa esiane sɛ nneɛma pii ɛwɔ so a yɛno aduane ebi kura tumi ɛbɛka na aduane hye ɛwɔ so bra no no anso gya. Wɔ baabi no yɛtumi ɛde nson a ɛwɔ bokyewa yi mu ɛde mako ɛka ho, de yoko ɛka ho. Bra obi akodi nsɛmɔne sɛ ɔgya ne nan agu baabi a na beaeɛ a nipa ɛtena ɛma nipa no ɛnya nsunsuansoɔ bɔne akɔyɛ sɛ duabɔ no. Nti bokyewa ahosuo no ɛkɔ akɔyɛ te sɛ afa. Na saa nneɛma nyina tumi de bodua ɛma ɛnya nipa. Ne titiri ne sɛ deɛ woyɛ no ɛyɛ adeɛ bi a yɛdi anaasɛ adeɛ bi a ɛfiri nipa ho ɛba fam. Na ansa na yɛbɛnya bokyewa no na akamfoɔ yɛwɔ kwan ahodoɔ a ɛfa so esugya. Bi mo de aboɔ ɛpa kyerɛ sɛ ɔmo de aboɔ no ɛka twi ho ɛma igya ɛtɔm. Saa nso ɛna yɛnuanom a ɛfrɛ ɔmo sɛ aduanafoɔ kyerɛ abusuakuo ɛwɔ akanman mu a ɛfrɛ ɔmo sɛ aduanafoɔ. Na ɔmo na yesusu sɛ ɔmo na di gya ɛbae. Ɛno nti wɔ na kraboa no mu no ɔkraman a igya kɔkɔɔ etua na no ɛna esusu sɛ ɔyɛ deɛ ɔde igya ɛtoa yɛn wɔ akanman mu. Ɛno nti wɔ ne fuya no mɛka sɛ bokyewa ɛyɛ boɔ a ɛso biribi mu egyina hɔ na ɛyɛ adeɛ a esua. Nti yɛwɔ bosom a ɛboɔ a yɛsom no ɛna yesusu sɛ ahohom ɛwɔ mu a ɛsɛ sɛ yɛfa so ɛsom nananom. Saa nso ɛna boɔ wei no ɛyɛ deɛ ɛkye biribi egyina hɔ. Ɛno nti na ma inya ne din no sɛ bokyewa. Ne titiri ne sɛ yɛno aso adeɛ no deɛ minim ɛfa nsɛmisa yi a ubisa yɛ no ɛho na mede atoa wo yi. Me din nya ne Ogu Akurufa. Ofra me Prof Amedio so me papa se me chia waje me sɛ ya adeɛ na nyame adom ada foforo wɛsan atemika nyame nka ho. Soba ya pa wadi na dia konsuye akari ne bo asese